Within the Nana Emisa Eyimsene da ye no ene so yeshia ewo twi adesua so na yeshia ewo twi adesua so ina esi yebedi enkomo e dia fa twi adesua ho yegusua esua kwa ye befa so ebetumi akiro ensemfo bi se ye tew ntem se ye kiro abom ewo eye ye twi sisikyiro mu titiriw ene okasemu kyiro emu na medicamo ahuru bi ene so yebetoa so na ene ansa na yebetoa so no ma me ma ebeba ko se ne da ye no ene ba me de ma wo ene se somo ho enye akoa somo ho enye akoa se wankasa wo bɔ wo ho so na wo ye dwumaden ede aboa wankasa wabrabɔ no eno no enye se eye akoadie enti mpani se somo ho enye akoa medase ewo eho ene ne yedu so no ye wuhia adeyɛ ene adeyɛ a obɛkyerɛw abomu anaasɛ obɛtew ntem wuhia adeyɛ ne adeyɛ a obɛkaya ya ye edinsia nam ne adeyɛ ya ye edinsia nam ene ne yekeka ka ho ene no ne ye hwɛ no eye adeyɛ ene adeyɛ se adeyɛ ne adeyɛ ehia o kyerɛw osusukyerɛw bi na adeyɛ ne adeyɛ hyia yenkyerɛw emfa emom eye insemfua abien eye insemfua abien yenkyerɛw emfa mom enti adeyɛ ne adeyɛ ehia eye insemfua abien yenkyerɛw emom medase yenhwɛ enhwɛso ewo saa asem ya meka yi ho yemfa ne se wo eye adeyɛ asem bi te se ka na wo adeyɛ asem bi te se kyerɛ ka ne kyerɛ ontumi enkyerɛw emom mane enyeye yetew ntem eye nsemfua abien enti wobenya ka kyerɛ eye nsemfua abien wo adeyɛ asem bi te se gye ne adeyɛ asem bi te se kɔ a eye gye kɔ eye nsemfua abien yenkyerɛw emfa emom ehwiaso foforo amede ma wo eye kɔ ne bra kɔ eye adeyɛ asem bra eye adeyɛ asem abien ehia eye nsemfua abien yenkyerɛw emom enti wobenya eye kɔ bra ebi te se sum ne frɛ ebeye sum frɛ eye nsemfua abien yenkyerɛw emfa emom foforo amede ma wo eye gye ni di eye gye di enye gye di te se oji bribi edi oji ade bi a onsusu se ebeba na aba edi eyi ye gye na di ti eno be ma wo nsemfua abien ye gye di ne etwato amede ma wo eye so ne hwɛ ebe ma so hwɛ eno so ye nsemfua abien yenkyerɛw emfa emom enti na eno eho asem no obetumi aye nhwɛso bi ode maye ya yebɛhwɛ na yabodin na yede ama amansa nyina ehu se waye bi ede ama yen medini guso eye nana emisa eyim dwumadie no eye learn sua twi eso ena menu ehia yen oni yenkoso ani nkomo ewo 0241 144 854 0241 144 854 anase 05077 90206 05077 90206 yewo email address ewo ho twi adesua 83@gmail.com oni edin komo fa ha ye beje so fefefe yeguso kyerɛkyerɛ ankra de yeguso kyerɛkyerɛ ankra de fa ho gi anum yewo eye akande ahodo pii obrani beka se materials a ye de kyerɛ ade ewo ho yewo videos wo ho yewo eye
akande ahorow pii a yɛde kyerɛ ade nti wo ne yɛni nkɔmmɔ na yɛnkyerɛ wade so obe se twi no wusua na wusua ne yie paa de a ɛne gye yɛnko a ɛne yɛwɔ abotare a yɛtumi kyerɛ wade ɛma ade na yɛkyerɛ no so wote ase yie na ɛka ɛyɛ adwene nim mede wo ebesi ha na makraw yɛbɛsan so ahyia da foforo ɛwɔ twi adesua so meda ase bye bye